Adɔfo yabɔ mpɛɛrɛ ne yate oyi ɔnyame aseɛm ɔnukwafo onyanko pɔn yada wasi sɛn ɛnɛ so yate nkwa mu ɔmma ayɛ wɔn nan ase tuyɛfo nia nti wasɛm asi wɔ yesu dim ni ami nia mi kasa fa ho nisɛ ɔn ɛni yesu kristo ɔn ɛni yesu kristo yesu kristo ɛye oyi ɔnyame teaseɛfoa a bible sɛ ɔbɛɛ wiase bɛgye wiase nkwa na bible miate aseɛ. apamdadayi a kaafyeu na apa fufuo niye na asu kasafa yesu nkuhu si onunkwu nu nyankupon tyesu ya onyai oyenyamiba oye nipab oyehuhuoy adi enyi atiti na ai enuti noji nkwanu yesuye onyamie numas me mfitia si onyanku ponu di a enumasi m a ebe o suronyi asi asi tina tìrɔ ni si nfiti ase na onyanko pɔnbɔ soro ni asase na asase yɛ sakasaka ni huni na sum obunu na ɛni na onyami kan sɛ ɛnyɛ hann na yɛ hann nti yesu ɔyɛ onyami ɔyɛ onyami ɛnumua sɛm ɔbɛdani ɔba sɛ bɛyɛ ɔbɛtumi abegye yɛ a yɛayira no adam ne ifu yɛ bɔni kodi papa ni bɔni huni duduɛduduɛ nti ewu di book of genesis chapter three no yɛ nyinɛ bɛyɛ adibɔnyefoɔ enunti na yesu bɛɛ w

obisai na esun afo onipa se o nipa ba na ne wɔn na ebi mo se o yɛ liya jolomia yohanasu bɔ ne ɛdifoɔ na ɔmo bɔbɔ ɛdifoɔ nyinari na ɔmo se mo ati saa ɔmo na ati sɛ ɔmo se no yɛ odifoɔ a ɔmo so me se ne wɔn te yesu onye odifoɔ yesu yɛ ɔnyame ba oyɛ nipa ba nyen tse oyɛ ɔnyame ba ne sɛ ɔnyame nan na numu asɛm ɛne yesu nyen tse oyɛ ɔba ne sɛ ɔbaa saa si no se so bɛdaa ne ɔba nti hoohum ne wura mɛli mii ɛwɔ no ma ne yɛ ɔba si agyinidi a bɛyɛ onyame na yɛyɛ ne mma a yɛayɛ adubɔnyɛfo nti yɛnyɛ ne mma biem no yɛasa bɛyɛ onyame na ama neɛ nti oyɛ nipa ba no sɛ ɔbɛfa mɛli yɛm na ba yɛ ɔkura nipadua awɔabi odidiwɔnom ɛnso wɔanya bɔ ne da nti hoohum ne wura mɛli mii ɛwɔ no yɛde ɔbaa ne barima ne hyia mmii

na wɔsi kyerɛ yɛdja no anoa dɔsɔm a yɛ yehu ɛdja na ayɛ pɛ noa dɔsɔm ɔsi hoo ɔmɛnimu wɔhɔ dadaadaa emu hu mianaa nyɛa wahunu ɔhu ɛdja no adeɛ na ɔmɛ n'ohwehwɛ ɛdja bibiemu ɔmɛni ɛdja no yɛ baako efiri sɛ yesu ɔnoa ni ɛdja no. n'apam dada na ɔrehu ɛdi buku ɔf azaa 53 a. ɔsi wanyinan agye yasɛnkana di na erɛdi abasa nso wanyinaa da ɛdi ofirifiri sɛ bufure wɔ nimu sasasi kese mu hini ehunu nu na oni ahu ofe na oni ɛnum onyam na oni suban ebi ebeme yagyin adi yaya yeah, yesu ba ayɛ no baibu sin yɛ wɔ ne tomu adi didaka na nka nipa soso sɛ misaya di o firi wiemunu wa si israefo adwene nyina ya no na nko abɛbo atanfo ama wɔn mu no mu ahu sɛ ɔno ni misaya no te besin na wɔn sɛ wɔn otwe misaya foforɔ na wɔn otwe agyenkwa foforɔ ɛnye ɔno ni yesu nti baibu sin.

nà bukateneza sɔlenu ɔhìa funnunni nà ɔsɛ yàyɛ nipa mìensa nà múdi ɔmu gumi nà baako deɛ ɔti nà esese deɛ ɔmò ayɛ nipa nnan yi nà ni ɔka ho nà ɔtese nyame baabi aba ntisa apam dada mpɔ nà bukateneza huri se nyame wɔ ba nà apam foforɔ yawo nam anu asi nyame ni baabi a kase teɛ nyame ba ahwɛ ni iye sàkyerɛwadwin nà afɔhahun to onyame asɛm so yisɛ ɔsoro ni asase bɛ twɛm nà nyame asɛm diɛ ntw� Nnumtin na the book of Matthew chapter 16 verse number 13 no, yasu bi sa ɔmo sɛ nipa, one, Sena, nipa, nipa Petre, si, pan, ba no kora wɔnewan sɛ na mnimu, jane, nipa ka fa no ho esi ma ɔpɛtrol sɛ ɔni onyankopɔn tia sefoɔ no ba ɔsiisi ma ɔwɔ edu anya ahunam no mogya na eyi akyerɛw na emu mmɛgye ɔwɔ soro no. Na asam wueso na mbesi ma safo anya pita so asam wueso sɛ miyɛ onyame ti asefoɔ no ba no saa asam wueso mbesi ma safo na asam ado apono ntiminfa nnyama so saa asɛmuu esu na masima safo nti wɔn agyidi a wabɛyɛ onyamiba obi a wɔn agyidi ebi yɛ onyamiba ɛno no onyamia safo a wɔsi no ɛnyɛ asɔridaan na ɛwɔ hɔ na edin edin a na ehyia dan na edin na egugu so na ɛyɛ asɔridaan da bi ɛhɔ yehyia dan yehyia mu sua wɔ onyamia sɛm e sɛ hebrews ten 25 so mii eni ayɛ ho nyamuhyamu da ɛno nti yehyia mu no.

na bible sɛ ɛdáa yesu yi ne ho a di kyerɛ no na ɔsesá bɛyɛ paul efir wɔ na ɔteã mu kasɛm mpanokansɛ yesu nko ara ɛnu onyanko pɔmba na akɔ as sistin sistin a paul yi ɛkɔtɔ wɔ baabi ana akɔm ho homa ahyɛnemma na ɔdi akɔm n'adano yɛ di, di sam daadaa nkorɔfoɔ gye wɔn mo sika na paul ne slas si teatea hoho fin no efisɛ ɔban ne kansɛ.

na baibu sii a tutu ahofimfin ni firi ni mu na nabusua afo de nkorofo ọbaaka ọmu sami emu ọmu nye ọmu sikanyi ọsi ade ẹ na mẹde ẹ sáà nu nkorofo ọwia bọọdin bi aburu dín nyina sọmina yẹra na baibu sọmchi peter ne paul kogu ọmụci paul ẹni silas di ọmụ kogu afiasi na ọmụ bọọ ọmụ tutu ọmụ adi ọmụ didi hụ ọmụ ase ọmụ adwuma na efiaso hɔ n ase chapter sixteen verse number twenty five ó kọ nù.